Akasimano and Kuno 9 minutes to 7 in the morning. Yawi say Yemisia de Kakra. Ne Dwada. Sɛdeɛ kano nie. Sɛdeɛ kano nie. Sɛdeɛ kano nie. Boaz boko. Sije ebi ya pa. Esi. Ojefo busumi de edi bebre aye papa ne bebre. Amen. Sɛdeɛ kano nie. Sɛdeɛ kano nie. Na sije ansa na yebɛhya ase no. Yes. E pese wo tam maami e voice tum wo ho. Dumede adi kan dia to dwa sɛ enye yanko an ye. Nimdie so ni ba kofo tim. Tu de yentie maame na mmra nsen. Maame no Kent UK. Yes. Okay. All right, yentie no. Program a woni AC and the manager ho sanse akankasa no. Amanfo asɛ no. Empempi ni so bi hia obi no chia no. Ebi a menua maachi osemeje wo so. Enye o akane no se obi ene obi nyansem na esiesi na ase ba ko ni tirimu nyantene no ento kese onyamfa nche papa enso esa badwafo ehia yenti no ase waje atum se oni nipa no ebekasa so mfiri na koma mu no se nipa no nananka wo hia na wo chia no a ebi asomesi maachi wo se meje wo so ese meje wo so no enyenye so a eto asomu obi chia obi a maachi ye nua ye na ye mu ye son na ayefe na se meje wo so no enye enchianye so nti esremo mo hu de rumaye na nti esremo mo hwe na nsisi meje wo so no Adom FM. Ezi. Onim. Kojo dixin ye fie wura. Na sa uti de fie na onu aduane no ama no a. Uchi ase meje wo so. Enjianche your force. Wa hunu say sa pe. Meje wo so nyenye so papa bia. Meje wo so. Ya hinu wa ya medie ya enua ya eja ya oba ya kudonto. Na nya meje wo so. Obi kura meje wo so no de sire meje wo so. So wonu ne to ado ahoma nzo no. Eja da nyenye so papa bia. Wow. Yes bribi. Ma me charity ya da na se papa. Ma me charity nya minja bebre ya akwaso kaka na tintine yesa. Yeah. Na akura ma me so mi bisa we ye. Ya tati se obi se obi aka nchine egu ebra aduane si jaso. Se enchine ne edigu aduane mu ma eye de. Me ma me ne bu ni be se enchine ntina meko ekum ni pe. Se nya enchine di aka wana e be se meko egu na num se wo we. Enti se aduane si jaso na akwada na nkopem enchine hwe egu na yo hawo. Na ye de babra bo mu a enkwan ye de yete ase ye nyina ni eje se ye wo nkwam obi free mu ase waka enchine egu. Ye nyina ti ho fefe ti se aduane esi jaso no waka enchine egu na se wate ne ho afiri ni pam ni nyina kokko wi se yese obi awu aduane si jaso nso obi aka enchine egu wa mare ho kan obi so bisa se me bisa na wo de mane se me bisa se ayetu kura ye de sika na emia ne de mo hori en kwa rewo mo eye atu obi kuro no na kire se asem kese ato no eye eyate se ekuru asebe wo na ho na nyame so nchade na duro ani sikai se obi free mu na okona ne dihye bi esu bebre a iya no ka ho ampa na mo mpempi na ya na ezika se mo ni ma mi afiri mu no fa bi afiri mu wa so no credit sika wo ho ayi nsu bebre yesu na mo yesu bebre enti ayi tu na hu kura ye de sika na mia na yan kote aduruma mra ni nyina yan kope adurumra sika na sika be na bazam tese sika no ye di mia na se ye de toso ana afi kuro no adwo form adwo kakra obi da kwa hu su bebre ya na nya ne yem ko na ne ye o obere na yo kom na din no great amniza we anso hima ebe so papa no so fa eyi hu za o enna efa ayeyes adoye sa we obi ensuro efiri kuma mu nko asi die kwesafo kwesimafo se efiri kuma mu a fama emane nyese ade die esradodo ne wo odokuma mu no eno no de ma se anso him tafra chese wo de him kra ebe so se wo de papa ebe ye hu bi enti o cha de amemfiri kuma mu ne mu enhwe ne kese anase ne ketwa ai
Mami bisa last one. Obi so say wusuro aye kitwa ya. Wo ye ayemu. Wo ye ayemonyo. Ayemonyo. Me ye sijaye. Paper si e me die me yi ba kwa ma na paper de o de koye de. O china bi me kita de kono mienu. Ba me di ba ko si je enso no. Eno so me mfa ma no. Usuro aye kitwa ya o ye ayemonyo. Obi o ye ayemonyo ne yem ye nyon. Na kyerese onchade kitwa bi efrukuma mu bia efrukuma mu ampa fama eyesin abu bu esin ni mu na fafa eche oyongo enye ne kase ni mu adwentai adwenpo eta ekiri ene kyerɛ do na kyerese eni kwanse ananse enye so be ye tamansa wabo afo David etro bi kura nyafo ya do echen esigafo okɔ akurase kɔ mantiase kuro kɔ nkronkuma mu a na hu no do apɛsie kakra bi a wabɔ ken bedibi kwala ne ade okay Sɛdeɛ ye kanini nyame ya adom a okuada ya bisa shia